Oyaa TVGH. Bibi be na menye fa ho. Say dey na menye fa ho. Menyo, menye. Is it ben again? Eh, menyo. Me ntimi nya sai. Baduma sem nye. Me ma me na to man bidie. Me se so ka chem se me go fa nyin sen ya. Me hwe me ho. Hwe papa be na hwe mpo na wasa se me sa go fa nyin sen obere me. E ka bidie na de wa pinu akoma sa. Me to me kwan me ma me ba wo. Me kwan me ma me ba. Afi ya me ba wo ne ka twefo ama wo mo no. Me na me kwan na me wu e. Na me adum na aduma ye ya. Me wo bebre. Ti ase ma me. Ti ase ma me ja de wo ye. Wo nim so ni ba bi da na wo. Me nyo. Anso ani ntua. Na anso ma me ye. Ntimi bia me dia maka cho ye ho bibi. Ya ho bibi. Me ntimi nya ho hye. Okay, ntimi nya ho hye am so mate. Me so ntimi nya akra wa abra me nya adwuma. Na me ni ba bi. Me nya den. Ise dia me kanya na wo beso do adwuma ma me se me nya den. Me nya ne den. Eh ya won ka wo be sa de no. Me koye na me wu e. Yes. Me anase me de me wu kra na me koye na ma wo bi ma na me ka ne sei. Akwa na fa. Me enye nke ye. Me de menye. Minti menye bra. Atiki tuwe. Menye. Menye enya dia me yi sa nyin sen we guta. Menye. Abortion menye ta. So be sem ede na me. Minti menye. Ise ede na me bi. Na wo. Okay. Ya re me so ya re se me. Owa. Obetima sha akra no. Meti ya he se sei. Ni hwi ya me betima ya ma obi. Fine. No ano. I'm so the life di ago. Me no kasa no watwa fa me so ko won. Me de me wo abortion so de nya de ameda. Se. Era kwaba. Ade di go ani me me bo so na na. Bi wa no ne kasa. Me ba ya bo. Eni se me ne gai bi anyi. Chinchina makama no muntem ne o se mi koi. Me so se me ya me wu. Utuwe wonyam. Ni ya sumo nsa pa. Wanya aboso miense. E ba so me ko ko O kwa miense. Na na be ma na tsae wanya se. ina. Afi ba. Ena watum di mu say 12 months kra watum di mu 3 months afefru. Ena aka 9 months. Me boa. And say was ku di. Me so se me. Oh so ba what dey awe. Osi me ko kasa me wo osi woni sisi otoma me no panchen oni ba bi da nti me kasa me wo won dimension Na na ni sia we. nada Na damfo. Na damfo no da ni. other them Woni na na mo da da mu. Anu de wa ma. Na ma ye de mo be ye. Odi ni sa. Messi no wajimi sei. O ba ho kete. Ni so be ka so papa ntwe school fees. Sebem. Hey, nana. O me go pay adwuma papa bi nye post bi ana so ya bi ni. Me si me obi kura city efi kura de metena ho aka metena ho agidi sika. Na adwuma we de chese se akwase adwuma pa wadwo we. Me ka so papa ntwe fees wo suo se wo to onyem. Ti akra no da he. Wada na cho. Nana me Babu sa so odidi ko hia. Nana me kura me moto ye. Yei. Boss, yeah, so mo. And to say be man so be hwa de ene wo. wo so dimension ntimi koi Ana wo so pese wo. Na wo so wo ya de ene. aye Won ye adwuma. Na de e fe ni say yi friend say eja be wu awon odi ade a. Won ye adwuma no so ku pese buku. Boy ni di ni say. Well, good.
And 20 minutes now, I feel want to have in the question. Hey, boss, who wants some? Yeah, come on. Yeah, on the 15th March, the last last them were caught. Why? Until Fakoman. Why? Who put when you are fed? What do you look as a woman? Why? You village court for when you bring soldier, and when you are soldier. Put most of us here, Papa. What's that? Yes, Miss Dawson. And can't it in Cornwall, I mean, at that. We are so I'm now controlling my. Suro Oyaa TVGH. Like, subscribe, share, and comment.